Hello. Pia o manishie. Michiechi obi bia. Mosomfo pa. Ya pia nuama Freeman. Aka Freeman the storyteller. Ena nedei. Minemu edi sa ankuta ho yi. Misra mo. Mon subscribe mi video no mame. Na abiri nyina no metumi atwa mfoni abrɛ mo. Yo manishie. Enedei eye Asumasem ho asem ene yebeka. Eye me sister bi eka efrani saying Asumasem ho asem bi na eye me de pa ena me pese metiefo ene me namfofo nyina no ni mabusuafo nyina motie Asumasem ho asem. Eye Asumasem ye potokasa beka se secret die awubayi a ubetimi de Asumasem bi asie. Aha. Omandi share. Medam ase. Misra mo mon subscribe mami. Na bring nyina mu metimi atwa mfoni ama mo. Onipa hwe yie ene nipa eben wo no. Wanka wasumasem bebre ankyere nipa. Hwe yie ene nipa omo beba wo nkyɛn a omo hwehwɛ emboa no. Wanka wasumasem nyina ankyere no. Obi wo ha oba wo nkyɛn a uma ne bibi wi a na afi no wa start ka we kura sisi o na wonso waka bi aka ho yesi nkonkonsa enye nipa baako na di konkonsa obi na hyase na obi nso ato aso konkonsa enye nipa baako na edie se wahu omande hye medamase hweyie na wasumasem nipa eben hweyie na nipa eba wo nkyɛn sɛ omo hia moa obuo mo wi a no mo keka nsɛm bebre na wonso no ode wano atum na wonso waka bi nti oka ode no na ede kɔ sɛ muhu sɛ asua asɛm bi a no so yɛde betu ehofo ɛyɛ Tracy Boache Ghana niaba yiwa ɛni nadamfo Kenny Gloria ɔmo asɛm no ɔmo yɛ namfofo a ɔmo bɔ kosuata frɛ sebi wo adamfo a we ka asem kakra na we so ka bi kyese wo bedi konkonsa kire we na we so edi ne konkonsa kire we nanso no atigya nsem ebeba no eyi bibiri hwe yie na nipa Asumasem bibiri no a wo de ka kire nkofo na we ayi say no hwe yie na Asumasem no enipa yese aboa bi bekawa a ofiri wontumem nipa ben wo no omanso na betimi ahaw nipa ben wo no oman na beboa nipa ben wo no omanso na betimi ede wakɔ ensohwem ndi hweyie ena wonsam bebre no a wo ka hweyie ena amansan nyina atia omo besa eyusu sa asɛm no ede etia wo daachi bi omande hye yenhwe yie ewo yano yenhwe yie ewo yetekrema yenhwe yie ewo nipa a yeka Asumasem ekyere omo yo nti meka masem eye ekuro bi na ekuro no wo ho na sa ekuro no omo wagudie bebre omo onioma bebre enti ekuro no na nkuro na ewo nkyenkyɛ ni nyina na kyiri wo mo sema hu se omama bia ho ahi omama bia ne ho ahi ewiase obi ye a obi wo ho a kese obi omise nipa ne se kwan ba no fa so a oyeye enso no na yetan se ose kwa me despite on na no ton CD no na nipa bebre mu no ho akonta enso ne ho akontabuo bebre sa akode na ose oda trog so ne ade no na obi anim no ene no ne ho wo nsem bebre hweyie na wonsam a wo de to abonten so a wo ka se me ka se nkonkonsa nye nipa ba ko ne di nkonkonsa we ka na da edbetigya no mo amobehu nti hweyie na Wasumasem a wo ka Wasumasem no hweyie na wo fadamfo a Wasumasem no wo ka sone so kakra ewiase ewiase yeti nti hweyie na wonsam no
wamfanto abontin bebre yo enti saa kuro no na omo wagudie bebre enti nkronkro na ewo nchenkyen ni nyina tan omo ena one day na woma na dakro omo bodwa nkronkro na ebemben no se ompese omo hu ekwan a omo fa saa kuro we omo chese omo ko omanim saa enti omo pese omo Asumasem no omo ko wi omo Asumasem no na omo nso ehu ekwan befa so nti omo bodwa no ena abrantie baako etu no ho chese obeye saa adwuma no obekọ saa kuro nim na wakọ hwehwe saa kuro no Asumasem no ena brantie no okoye na saa kuro no nso na omo hyefa ena nipa bebre wo ho na nano wasa chese anije nkoa no na gudie na abobọ ne nsa ni bi ate atofom etitofom na brantie no hu abrantie no maaso ena obu nkotodwe ena ode man nana no eye ne nwanwa se obi mpa nipa bebre omfo obi ade a ewofom a ombefa nyade a omode be manipa kro enti nana no hu se enya digidie wo saa abrantie se abrantie we die ya abrantie papa enti aya na waye den aya brefie ifi se nana no nya gidie bi wo abrantie ni mu se abrantie ne ya abrantie a oye ni papa enuanom obi beba wo nchen no na bia ofiri baabi na eba bia ne yasoma no unnim so wo ewiase e wo no ehu nti ne yeda yeto dan no mu no nti abrantie no bobo ano ho ena okọ nana ho nti okọ nana ho no na nana ne na fadamfo pa nti omo ye efeni se communal labor to hu ache dwuma yeye wo nkwasafo dwuma yeye wo ekuro so no ena abrantie koye wo ye dwuma pa na kese obie hu se abrantie be ni abrantie we di na se obie ni agi sa abrantie hu ena ewomu na kese nana se abrantie wo ba ye kuro mu no obie ni agi ho pa nti sade a ne wo de unim tu ne betena me fie ha ahemfie ha efri se obie ni agi ho pa abrantie no ade a oje kire nana no ema nana no hu se abrantie ne nipa papa na eso no abrantie no bona agenda abrantie no onim ade kora ohwehwe efri nana no ho enso nana no onim bia abrantie no efri baaye na emom no papa ye bi eni abrantie na botre si odwan ho brase nipa bebre wo ho a omo odwan ho brase na onya de onya ni firi nchen wi a na obekere wo se wo no saa na wo ye den wo ye kwasea saa na wo no unim nyansa ye nyina ya brabo a ye bo no nipa bebre e de aye wo wi ase so wo ka wasem kire nipa da bia no se ensem bi wo ho a wo so a ontumi nti na wo sa wo ka wasem kire nipa nipa na wo ka kire omo bebre no omo nyawa dako omo Asumasem no omo de be ye nipa kakra bi na Asumasem omo mfa enko nipa kakra bi nipa dodo ni nyina no Asumasem no omo de beko nti abrantie no kobobo ano ho oba ya a oyiye adwuma bebre na nana no eligi no ho a kire saade a tu betena me fie na abrantie tu tena ne fie abrantie ti ho no wo som na nan wo yese chese obi okrum ho bi ani age enti dakro na abrantie bisa nana se nana ekuro we ekuro a ekuro papa na moye den kora na ekuro we mayadea chese mo sika bebre na mo Asumasem kora ne sai me nwanwa se ekuro we mo chese mo akoso a mo aye a bibia efani ade mo Asumasem ne sai nana wanwene ho ankwakiri te bia abrantie we ba se oba be wia na se oba se ya soma no nana na yi na akoma mu ni tirimu bibia kira abrantie se abrantie Asumasem ewo krom ha eni saa edua na ube krom ha onam so a edansuo no so na oba na wanam so aba o konso no na obenam so akọ obi be wia ade kora wo krom ha yegudi a nipa no obeduru ho no na saa
edua no ena nsuo no so nti nipa no ye beche no ontumi nko nti nana na kyerɛkyerɛ ne saade we nyina sɛ wuduru ho na sɛ edua no eni ho a nana no sɛ wudu ho na edua no ni ho a ye wo nsɛm mfua miɛnsa bi a ye ka woka edua no bɛsa aba enti no sansɛm no nyina na brantie yire no ho ana otietie ni nyina kyese ofiri ba bi na eba so wo ho enipa bebre ombetena wo nkyɛn a oboa wo mu wayi wakoma mu sɛ oboa wo mu enipa bebre wo namfofo bebre oboa wo mu wayi wakoma mu sɛ oboa wo mu nanso unim ba bi asa enipa no efiri ba nipa bebre ba wo nkyɛn wo ma wo aduane oboa wo mu ye bibia o nanso no hwɛ yie na wasumasɛm wanka ne bebre ankyerɛ wo mu nipa ba no nyina no nana no keka nsɛm na o ka kyerɛ brantie no nana ne sɛ wuduru okra ne sɛ enuane ni ho a eduane nansuo no so a wobetumi aka san nsɛmfua miɛnsa no na edua na ayeden edua na saba na mmom kura sɛ wopɛ sɛ edua no kura yera a wotumi du so guso na brantie etietie ni nyina na oyɛ den ɔde hyɛ na ho na wo mu adako no ɔse saade ne ɔyɛ den otu kwan na wakɔ ne kulonum ho no aba na ɔkra nana na nana se yo ne kɔbrai abrantie koe na ɔkɔbɔ ne nkɔfo na mane baabi ɔmo soma na mane sɛ nana no mawie no wa kyerɛkyerɛ me nneɔma ne nyinaa ɔhom odwan ho brasia abrantie wei ɛde kɔ nana no ho nana no ne yura fi ne ho kora nana no yi na koma mu nana nim sɛ na koma mu a wayi na koma mu ɛna ɔde yade enti no ɔnwe ho kora sɛ ebia enipa bi ebetimi ayɛ no nana no efiri sɛ abrantie ne ye abrantie a ɔyɛ nipa papa a waba na brabo mu enti nana no enisɛm nyinaa no ɔyɛ den ɔkeka kyerɛ abrantie enso sa na abrantie no onim baabi a ofiri ba enti ewoma na kyese abrantie ne kra nana so wɔkɔ aba no ɛna abrantie no ɛkɔe no kɔbɔ ne nkɔfo amane na ne nkɔfo no sesa wɔn ho ɔmo duru hɔ ɛna ɔmo fa adua no so ɛna ɔmo baae ɔmo kɔ ɔmo baa nana hɔ ɔmo baa nana hɔ no ɔmo bɛda hɔ nana ayɛ bibia ama ɔmo baa na ɔmo bɛwie nana na gudie ne nneɔma ɛwɔ krom hɔ agudie ɛwɔ krom hɔ nyinaa ɔmo bɛwie na ɔmo yɛ den ɔmo duru hɔ no na aduane ni hɔ no na ɔmo ka nsɛm na nana kyerɛ ɔmo no sɛ nsɛmfua miɛnsa no ɛna ɔmo kan na aduane sa baa na ɔmo twae ɔmo wie na ɔmo sa adwonso gu so na aduane sa yerae ɛna ɔmo kɔ ade kyen na twa n'ani no na abrantie no ne nkɔfo mbaa ne nyinaa ɔmo ni kuro nim na gudie ne nneɔma kuro no wɔ nyinaa no eni hɔ bio ɔmo ɛde kɔ na nane sɛ ye saa ma ye nkwasiade saa Asumasem nyinaa me de ato abɔnten abrantie ɔbaa ya ɔde ne ho ɛtoto fo mami saa na abrantie abedi mawu nana nipa bebre ɔmo okrom ho sɛ nana abrantie sɛ onipa bi ba wa brabo mu a hwɛ nipa ne yie nipa bia ɔde ne ho hyew no hwɛ nipa ne yie Asumasem bebre no menka sɛ nsɛm bi wɔ hɔ ani sɛ ɔka kyerɛ nipa wetumi aka nanso no ye nyinaa no ye de ayɛ wɔ wiase Asumasem na ɔka kyerɛ obia enipa kakra bi ebi mu de ɔmo daabi enipa bebre wɔ hɔ a ɔka Asumasem kyerɛ mu a ɛnyɛ hwee emfie pepepe kora na ɔmo mfa nyɛ ayi bia nanso nipa bi wɔ hɔ a ɔka Asumasem kyerɛ wɔ a ɔmo nyawo a ɔmo bɛkyerɛ wo sɛ saa wo no wo yɛ ogyimifo wo nsɛm na ɔkeka no ɛna ɔmo bɛgyina so nipa bebre wɔ hɔ a ya boa ɔmo wiase a ɛnɛdai ɔmo nyanyan a ɔmo bɛkunyan afiri wiase saa na wiase tie hwɛ yie na Asumasem bebre no wamfa anto abɔnten ɛna da bia no wo nsɛm sɛbi we ɔne obi yɛ bibi kora na ɛyɛ yi a na ɔka kyerɛ we wɔn nkonkonsa sɛ de mekan no nipa ebi di firi ha nti nana no ne bibia wɔ ne nsa bia no bɔ no ekuro na gudie nyinaa bɔ mo efiri sɛ nana no ɛma nano ehotriye nana no ma nano ɛpatree
ena eye den nana no ne sesi fom afei de nana waje nani so nana fi se oyi na koma mu nana fi se wonya gidie wo abrante no mu nanso no sana abrante no di na wu enti menuanom hwɛ yie ena nipa bɛba wabrabo mu hwɛ yie ena wasumasem wo ka na wahwɛ ne yie enipa a ɔmo bɛn wo no a wo ka wasumasem bebre kyerɛ wo no mmiri bi bɛba a ebi mu enye ɔmo nyinaa ebi mu edi betia wo papaapa hwɛ yie na wanyɛ sɛ saa na nan a meka na asɛmi ɔman de hye medam ase ɛmo somfo pa ya apia nuama Freeman Akan Freeman the storyteller medam ase mesrɛ mo subscribe me video ma me medam ase pa bye bye ɔman de hye